are lifted at Calvary. Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Bankese eni wo Yehowa wa wo yen wa hwe yen so wo ye nyame nokwarefo homedewra ene ahomedai wo ma yeda wose ye yiwa ye ma wudin so hye wo nyankopon wudi anim wonyam eye wadom wodo wo humobro wo nokro edi nti ne yeda so tenkwam ene wo ma yedi asida ba wanim se osanhene ji asida Nia wuye maye nyina no Awurade ekoso ye boni tiawo ye boni tietia ye ho bro na moja ye mumma de bonyefo te se yen ye tomu ho fi nyina pa no ye so se homede owura kan yen to wode hye moja ni mo ne dware ye ho boni nyinara na yesu frɛ ne ye mpa ebo aduru wanim odomfo ni mobrohumfo mija wo ma ye wo hia dan mu nyinara Womum koto wasenua na se woma bibi nti wantumi amma wono wosum so hye yen obi ebisadie biare na wode aba wanim no Awurade wonim ebidie nkrata asem ebidie ebusuamu nsem ebidie ya awo ebidie matete ebidie ya re onyame a wo humobro dɔɔso onyame a homede bia wo ye wo nsenkyerene ene homede yo made akoma aboto Esre wo se onyame tumfo ene humede hye wo ho anim onyam ma wo nsaso wo ye problem ni na so Awurade bipo ben na wo nyame wo ka ye ho a ye ntumi mfro se wo twedi ampon wo ka ye ho di a ye be nkonimdifo enti ene humede nyankopon ma wo nsaso na hye wo ho anim onyam na Awurade ni sutie mu Awurade ye rechechefo ya bobo di mu Awurade ye kamafo ye da ye na mu Awurade ma yenya na pa wo nyame wo mu adwendwen bie ni we de ba Calvary esade ko intie na no pa ye so se to ye ngidie mu ne hu se wasenua se ya ba Awurade ye mfa ye ne so anko biem osanye ma yenya ni na to anim nyame tumfo na no pa mija mi nua be ma ampon ehye wo nsa wafkoa oye abofra keto bi wo wanim Awurade wo nsoma wo bia wontimi nya wansam yesro se wadom munti de wodi ato na koma so se na ehumede wo ne wo mameche no osanhene ma wo nsam nwie mu die wo yemmu yesro se sane won konkron ne onyam ne wotumi wo ne so obie na no ama yenti wo Jesus wo ne Awurade ne a o kane ne wo ye ni na emfi wasafo Awurade wo manso ene waba wodi ya base ye mra na wo nsam bi kasa kire yen no Awurade ma ye honam wakoma wate Awurade de bia gye wo nsam enso ye de ye adwuma na ye den Awurade ne wa ma ya te se ya ye kusu se ya nso ababi Awurade wo betwa ye free wanim yeso se ye mpenisa ti wo humobro no wadom ti wo nsam ma ye beti eni ne na de bia ye te no Awurade boy ni ntumi mfa nya adwuma na ye ntumi nso aba Uye mobo na wunsem odi eje se wie memfa wasem nko wiase menene nara enko ye unyame wasem pakafo no obi obegye de yemo ne so nhye oja obani monimonyam no this is your work and adwuma we nti ne wasase so ruade boy ni ntumi nye ya ye no muma che ya akwadworo ache wo unyame wunsem mu ene de so se boy yen na ruade ntimi nye ni na nto wasenua na se yeda wasi unyame tumfo Yeja Yesu mini na asha wonsasa ni aka ni na Awurade ni yemedi ka ye hu ne bekasa kire betena ye mu na ye ne ye nkasa ya dwene ni nara enhye Onyankopɔn odi animonyam yeda wasese watie wo Yesu Kristo din mu amen
Na yen tithe and offering no we say hwe bibi kakra ewo 2 Corinthians chapter 9 7 and 8. Na minim say enam say yen tithe and offering no yen nyina concurrently. I mean they are in a way intertwined, because every time now tithe no now offerings wo tua. If you say yen nyina bom. And unti agidi for a tardy 2 Corinthians 9 verse 7 no edin komo pa wo yen tithe and offering mo. Na yen nyina kai say eno e ka fa God loves a cheerful giver. Yen ya yi tithe na yere tane tithe na yi offering no akoma mu. Ne no na nyame e be hwe ho ehyiran. Ba oba verse 8 no a Paul or taking it to next level. Am I who in Shira Yame Aka Efa Yakoma ma ye be dia ye and Emma Yenui. And that is how it reads in verse 8. And God is able to make all grace come in abundance to you, so that you may always have complete sufficiency in everything, and have an abundance for every good work and act of charity. Amen. Nyankopon o nyehwa de Nyankopon nyina yinim. Eno nti enhyira wo kani awo yen tithe and offering mu. O me momode ne enyo na enhyira wo kan me no yenya bi. Ono mo ayi na domiti. Amen. My mompae. Rade ayin kan se wode na di akyerɛn wo akoma pa ibe de ayen tithe yen offering ho adwuma. Yen pa nse man ahoden a ebetumi ayo ne nhira waka no etumi anya bi. Ayin kan ntontom kan o Kristo Yesu din mu ti. Amen. Edima obia ya wankasa ode wenda kwa volume 6 770.
Happy Sabbath, church. I don't know how to say what we're in, so I'm going home. And a children's story, and a title is Spreading the Word. Sabri, your best friend. Mel. Mel is playing for us. Come on, you're praying for us. Okay, here. Mel, hold this. Stand here and pray. Hands together, close your eyes. He's helping to take Mommy and take Jesus to taste. Amen. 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 All right, you might better know say. I'm happy today. I'm happy today. Okay. Okay, Sabra, be the story. Let's go down. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called Spreading the Word. The memory verse is from Acts chapter 13, verse 2. It says, "The Holy Spirit said, 'Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them.'" Today's message is God sends us as messengers of His grace. Have you ever been on a long trip? How did you travel? Paul and Barnabas were sent on a special trip, a trip to tell others of God's grace, but not everyone was happy as they preached. Paul and Barnabas had worked together in Antioch for a year. They kept busy teaching, preaching, and helping people, and the church in Antioch grew and grew. One day, some of the members were fasting and praying. They were asking God to guide them, to tell them what He wanted them to do.
While they were praying, the Holy Spirit spoke to them. He said, "I have called Paul and Barnabas to do a special work for me. Place your hands on them. Then pray for them and send them off to tell the good news in other places." Everyone was sad when they heard that Paul and Barnabas were going away, but they also wanted others to hear about Jesus. So the Antioch believers fasted and prayed. Then they gathered for a special prayer meeting. The elders in the church laid hands on Paul and Barnabas and prayed for them. Then they sent them on their way. Paul and Barnabas took a young man, John Mark, with them. He would learn from them and help them in their work. The three of them caught a boat at the port of Salamis and sailed to Cyprus. They traveled across the island, stopping at all the Jewish synagogues and teaching everyone who would listen. Soon they moved on to Paphos, on the other side of the island. There they met a Jewish sorcerer and false prophet called Bar-Jesus, or Elymas. He was an important man and one of the Roman proconsuls, or the governor's, attendants. Cyprus was not a huge island, so the news of strangers traveled fast. The proconsul soon heard about Paul and his companions. He was curious to hear the word of God. Elymas was not happy about that at all. He was afraid that he would lose his influence with the proconsul. So he tried to turn the proconsul against Paul and his friends. But the Holy Spirit showed Paul what was happening. Suddenly Paul turned and looked directly at Elymas. "You are a child of the devil," he said. "You are an enemy of everything that is right. You are full of tricks and ways to fool people. You will never stop trying to put roadblocks in the way of the Lord. Because of your actions, you will be blind for a while. You will not be able to see the light of the sun." Immediately, Elymas felt a dark mist rolling in front of his eyes. He blinked. He rubbed his eyes. He tried to push it away. Everything got darker and darker. Elymas was blind. He could not see a thing. He began to reach out a hand for someone to guide him so he did not fall. The proconsul was amazed. One moment Elymas could see. The next moment he was blind. This convinced the proconsul that Paul was teaching the truth. He listened and learned, and he soon believed in God. Paul, Barnabas, and John Mark traveled on to many other places. Everywhere they went, they told everyone the good news. God's grace is free and available to everyone. We can be like Paul and his friends. We too can tell people we meet about God's wonderful love and grace. Please help us to learn this lesson. In the name of Jesus, I pray. Amen.
fwadina owo bebia onimbribia ye wunyamia ye mrao yenyina ni yensinto ehintano na oritiem refre obia wabrena waswanuniswa Yesu Christo richensobi bejineso na oritiem refre obia wabrena waswanuniswa Yesu Christo richensobi bejineso
And I say, Onyankopon say, Pamcho ya drew the scripture reading, message say, Yana, you sorry, ye kind free. Jeremiah chapter 9, verses 23 and 24. Ye kind free. New King James Version. Message say, will be projected. Am I? The kind a white print and an affair, you know, so ya kind the red one. Or trust say, let not the wise man glory in his wisdom, let not the mighty man glory in his might, nor let the rich man glory in his riches. But let him who glories glory in this, that he understands and knows me, that I am the Lord, exercising loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. For in this I delight, says the Lord. Amen. Kase Kristo ye na doya hoda me na ahimu hina se sanso ye na doya hoda ye oye wo no ye me na dakumpo nkomatu nipa nyina na da oboye ho ban na ohwe oye na doya hoda Maranatha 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 se bian sorry nse ombasinya mbeba nti mesaye biem Maranatha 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 Radebra edanyamiase ewo enenso so se odi achen abrantie bi no ana ne controversy nti wonta nyina soro hon na dakona asori bia pani bia no pae no so mompaye na
ɔsɔre gyinaeɛ sɛ wahyehyɛ akyɛ ti kwanya bi a ɔbɛnya biara no ɔbɛka no asɛm nti ɔyɛ no ɔka kyerɛ sɛ ɛne mpanimfoɔ no a ɛyɛ nkɔkora ne mmerewa no ɔmo mpɛ baabi ntena na ɔno a wɔnni sisie no nso so ɔmpɛ baabi ntwere na yɛnkɔ adom ahengua no anim nti meba na ɔmo da so butubu wɔ menim sɛ ɔgya wɔn ama ɔma kɔ fie deɛ a yɛnim sɛ ɛnɛ da yi no ɛyɛ da soronko ne sɛ nti ne sɛ ɔsɔfoɔ de ne puppet afɛm me na asɛdɛ adi kan no yɛde ma Nyankopɔn sɛ wama no ayɛ aba mu deɛ ɛtɔ so nso so ɛkɔma ɔsɔfoɔ ɛna asɔre mpanimfoɔ sɛ ɔtoto wɔ ani no ɔkaa sɛ me nso so memmɛgyina ha na me ne Nyame ma nkyɛ Nyame asɛm deɛ ɛtɔ so nso so ɛbɛkɔ ama mo a mote ha yi sɛ mo nso so moayɛ aso sɛ memmɛgyina ha na me ne mo nkasa na deɛ atwa toɔ no na ɛnyɛ kumaa no ɛkɔma me yere wahu yɛsii so no yɛdi kɔntɛ korɔ kyɛeɛ nam saa ya na adeɛ baako a na menhyɛ ni mu experience ne sɛ mpo mewareyɛ no koraa no na still na menenam nti menhyɛ da ne meyere antena nkyɛ nti na mayɛ used to sɛ me nko ara meyɛ maadeɛ na adeɛ baako a meka hyɛ Nyame animuonyam no sɛ ɔsɛ adeɛ a Nyankopɔn yɛ bia no ɛyɛ na ɛyɛ papa ne sɛ nti ne sɛ nneɛma bebree na me struggle on my own no meyere bɛka me ho no anasɛ menya akwanya ne tena kyɛeɛ no nneɛma nyinaa asesa nti nyɛ sɛ nyɛ nneɛma nyinaa ne bɛtumi de yɛ adwene ne ahoɔden ne yɛtumi ayɔ adeɛ a Nyame ayɔ no onipa wɔntumi nyɛ no saa ne saa nti meka no sɛ awadeɛ yɛ papa na nti Nyankopɔn nhyira me ho kani sɛ ɔno nso so wabɛka me ho na ɔma ɔbra no ayɛ mmerɛ ma me amen nti ɛnɛ asɛm a yɛbɛka ho yɛbɛbɔɔbɔɔ ho no ansa na yɛbɛbɔ mpaeɛ no ma mentwa mfoni bi wɔ ha ɛm sɛ nnora na akosua ɛyɛ ne presentation na ɔka biribi sɛ ɔsɛ procrastination sɛ mmɔto hɔ yadeɛ na meyare ne kɛseɛ paa ne sɛ nti sɛ adeɛ bi wɔ hɔ ne sɛ woanyere me a sɛ nka mɛtumi ayi me ti afa se a wohwɛ a menyɛ da nti mebɔto hɔ nti yadeɛ no nti deɛ nti makɔfa saa asɛm yi aba no sɛ for the past 3 weeks nsɛm a yɛaka ho asɛm wɔ yɛn divine service mu no manya akwanya atena kyerɛ hɔ na m sɛ David na hyɛ aseɛ for the past 3 weeks na the topic no ɔsɛ in the faith na me translate nti ansɛm no nyinaa no na ɛwɔ sɛ metie na matumi atranslate nti meka nsɛm no pii na ɔka no duru baabi a na akɔyɛ te sɛ asɛm a na mebɛkan no na wɔɔka deɛ nti bɛka procrastination ne sɛ memeyɛ last minute person nti mpo sɛ wode adeɛ no ma me a sɛ nnɛ presentation no I don't put anything down nti menam a na me brainstorm the last day no ɛna yɛ a meyɔ na ɛsiane sɛ asɛm a mebɛkan no ɛyɛ nsɛm a for the past 3 weeks no apiepie mu nti no na metwa saa mfoni meyere so daeɛ bi ɛyi kyerɛ me na na fa aziefoɔ asafo ho na meka no sɛ na fa yɛn Philadelphia asafo ho ɛsiane sɛ ohu asafo ma no bi ɛwɔ daeɛ no mu na ɔkaeɛ no na kyɛ sɛ yɛnim mfa sɛ yɛnya ne poma siberɛ na sɛ yɛnya biribia mfa nsi so nti na yɛ daeɛ a ɔsoeɛ no ɔhu no yɛ na I'm say about 2-3 weeks ɛna sɔfoɔ de appointment yi mu a me nti na asɛm no siiɛ asi na asɛ ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ sɔfoɔ na nka bia sɔfoɔ bɛka ho asɛm kyerɛ ɛna meyɛ ne sɛ ɔmfama me na memfa nyɛ sermon na memɛka ne sɛ nti no na nka me last minute adeɛ no na this time no ɛni hɔ because there's a topic I was brainstorming about na deɛ nti ma neɛ mwa ne sɛ for the past 3 weeks sermon no even topic no nyɛ saa na mo sɛ kɔ a na asɛm no bɛfam kɔ and so in the faith David kasaya ne duru baabi a
na abesi yen akwanhwefo ankasa yen day to day enema bi ayeyo. The following week na menu aketo asame ono so oka say unlimited possibilities. Topic no nye David de no, but oka na asem no abesim. And last week Pastor Elijah also was a dead end, and also a different topic, but oka asem no besim. Esan say asem a me na da makoma so me bekanti no esimu ami hunu. Enti me ka say for the past 3 weeks no asem no aba atoa so abesim ne. Enti ma bompa ye pia kire nyame say asem no say de odebe me na meka na say meka na say wudie wo mu a mesre say Yesu nti fire adwuma enye niamo ho na enye boapayo na ya meta ka say unse ye wo eku ahodo bebre o me join associations bebre ebi esuku mu de adwuma mu de ani ade na ye hia ho aya ye woni ma bi ayeyo ana nhia mu we sin so eye different ewo chimpon ye different enti bo se niam bi wo ho aya na etra abesiye die mu enti osom no ekoso no se de medical aka no we de me fa me mo bia abrantia na me ka se asem no call ye na suffer preach ye o se na de suffer ya de pa wo de ama wo mo the following week na insu ato obi ama o se wa ka asem no pa o but obi ama meti akoma wo mo mesra wasem no akoma wo na wafa enye obi a de na ye beka na mum eyarade ho asem na dum ti amen so mo mayen sorry na mum pa Onyame a oso onyame a okron onyame a oyemie na ofa baabi fo ma na oyen ade hyekan onyame a onyiyi mu onyame a onsemu wo a waye ocheso onyame nti hwese wache ama ade dem afikire so ya bafie ye bo odin no eyemrane na yasem ne se baji wadwa se ntini se yabai no se wo nyame wa ama menu Isaac se yaba no kwa na se akoma bi ka se wo awrade woni ho a sebe na oye ojejenhwie na se akoma bi se wonnim wa ene na wonnim hwe ne senti asem a wopese wo mate no me de se wa mso me mu na ojamia ayensrewa na meto na menim se won nsem ma wo mai ne senti ene wa me ahia enti fa wasem ma me amemfa ma wasafo ewo Yesu Kristo dimo amen so G-sharp. To me bena udi kasa wangwani uye hu to me bena udi kasa I will for sorry I are for nya yaresa didn't feature so fear me drewa me tiasio enti me kosoma somuda to me bena uni kasa wangwani uye hu to me bena uni kasa I will for sorry I are for yaresa didn't feature so fear me drewa me tiasio ti me kosoma somuda unyuma e me ngwa utumi e kasi ugwe wanwa esa chani sisio enugina chirese okwa uni onyamio erade utumi so enuti mekosuma somuda wemeni mami wo wemeni mami utumi rai wemeni mami unyumani wapa
Hebrew for say Yawa, ana Yahweh, ana Yawa, said your canobia. Now translate it from Kasa Jehovah. Na ye say Erade, ana Yehoah. Na asɛm no wɔkyerɛ mu a aseɛ kyerɛ sɛ mene nea mene na saa asɛm no edin no epie ɛberɛ a Mose nwoma ɛtɔ so mmienu etiri mmiɛnsa kyekyɛmu du nan hɔ Mose ɛne Nyankopɔn bɔ mponimpu na wɔnnim nyame yie na wɔnnim sɛdeɛ wɔn describe no na wɔsoma no akɔ Pharaoh hɔ no ɔka kyerɛ no sɛ na mekɔ a menka sɛ hwan na ɔsoma me ɔsɛ ka sɛ me ne nea me ne I am who I am and I am that I am. Na saa din no wokɔ Hebrew for abakɔsɛm mu a wɔmmɔ no basabasa. Ɛyɛ din a ɛyɛ Nyankopɔn din ayɛ the most sacred name of God. Enti wɔmmɔ no basabasa. Sɛdeɛ yɛ a yɛyɛ no no. Sɛ aboa bi agya ne nan agu hɔ na tiam no ka Jesus. Sɛ Jesus sɛ ɔmmɛhwɛ tiafi no anaasɛ ɔnyɛ dɛn. Wɔmmɔ Nyankopɔn din no basabasa. Ɛsan sɛ ɛyɛ din a ɔba a ɔso sɛ nsɛnkyerɛnne ɛwɔ sɛ di akyire. Enti wɔsɛ sɛ mo wɔ gidie te sɛ snapi aba ka wobɛka kyerɛ boy sɛ na people sɛ ɛntu nkwakyiri na nkɛbɛtu. Enti Hebrewfoɔ no mfa din no ɛnni agorɔ. Ɛyɛ din a wɔn werɛ hyɛm. Ɛsan nti ɛnsa sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛbɔ no basabasa na ɛdin no ano abrasi nti no ɔwɔ din ahodoɔ bebree a ɔde describe nyame adwuma ahodoɔ a ɔyɔ no. Enti edu baabi a wɔfrɛ no Elohim kyɛ sɛ ɔkɛseɛ no wɔmmɔ Yawa no ɔbɔ Elohim ɔkyerɛ sɛ ɔkɛseɛ no. Enti timpa a ma wɔde yɛ saa no sɛ wowɔ kraman ne sɛ mfan sɛ wantrɛne no yie ne bia wofrɛ no na nneɛma bebree distract no a woma no instruction a ɔntumi ɛnhunu. Nti nyame din no a wɔbɔ ahokyerɛ berɛ mu no wɔmmɔ no basabasa. Enti wɔfrɛ Elohim sɛ ɔkɛseɛ no the mighty one. Na wɔka Adonai ɛno nso kyerɛ sɛ the Lord anaasɛ owura. Ɔwɔ din ahodoɔ na bia no ɛwɔ berɛ a wɔbɔ El Shaddai kyerɛ sɛ Almighty God. Enti Hebrewfoɔ ne nyame nam no ɛwɔ sɛdeɛ wɔhunu wɔ nyame no na ɛwɔ sɛdeɛ wɔyɛ ɔne no nkitahodie ɛte fa. Na mebisa sɛ saa nyame no nti wonim no anaa? Saa nyame yi a meka no asɛm yi no wonim no na wonim no a wonim no yie paa. Edu baabi a wɔse Jehovah Jireh, the Lord will provide. Edin ahodoɔ a mabɔ biara na biara wɔ ne nkyerɛaseɛ na biara wɔ berɛ a wɔbɔ. Na berɛ bi amma a wɔbɔ saa din no na din no anyɛ dwuma. Berɛ bi a wɔbɔ nyame din biara sɛdeɛ tie biara no ɛwɔ tumi a ɛdi saa din no akyi. Ne sɛ nti wɔmfa din no nni agorɔ. Wɔmmɔ din no basabasa. Ɛsan sɛ wɔsusu sɛ wɔbɔ din no a ɛwɔ sɛ saa tumi a ɛwɔ saa din no no ɛyɛ adwuma. Na ɔfrɛ no Jehovah Rapha. Ɔsɛ the Lord who heals. Nti berɛ a obi akɔ ahokyerɛ mu na yadeɛ bi ate agu ne soɔ no wɔbɔ Jehovah Rapha. Nipa korɔ no wɔfa ne ho kɔdi. Wɔse Jehovah Nisi. Awurade wo ne yɛn frankaa. Na saa din wei no yɛ din a me no next time mɛka Jehovah Nisi ho asɛm. Ɛno nko ayɛ ne topic. Ɛno ne nyame din a menim yie paa. Ɔse wɔma Moses si afɔrebukyia na ɔfrɛ hɔ Jehovah Nisi. Asɛ kyerɛ sɛ Awurade ɔno ne yɛn frankaa. Na saa nyame a meka no asɛm no wonim no na wonim no yie paa. Enti wɔka Jehovah Shalom. Na saa din ɛberɛ a Gideon osi afɔrebukyia na in the midst of chaos nyame ma asomdwie baayɛ no ɛna ɔto osi afɔrebukyia no frɛ hɔ Jehovah Shalom. Just said the Lord who provides peace.
enti ya ho hia bremu ane ya ho kyere bremu ebra ohaw bi ahya yen so na yetwa ye ho a entwa na ye ho a ye nyino ye bo Jehovah Shalom a so does it work ye bo Nyankopɔn din Jehovah Shalom no a asomdwie no ye nya o si Jehovah Tikenu, the Lord our righteousness. Enti arade woni ye ntrene me ne omienu arade wa ye ntrene ana nyame ye nim no ana ye no campaign kwa ye bo Nyankopɔn din kwa ana sa ye nim no Israfo akomadi asem ye chipa na ebewie no Saudi wo mu a obehu ba bia wogina na oseka ba bia ofiri hwiase na me hye obo se tu anamon na sun free home obo Jehovah Sabbath, the Lord of hosts or the Lord of armies tibra wo kwa kon no na woni asrafo ni nyina ahia na sabre no sadin wei ene wobo enti Hebrew for no wo adin ahodo a wode ma Nyankopɔn na emu bia ni hɔ a wototo no ase esan se sabre no wo ba wo expect the response and the reaction enti me bisa se saa nyame no a no one sankofo no nam no enti wonim no na wonim no yie ofeno Elion God Most High edi bia no a mabɔ ewo list yi mu edi bia chi edi no nyina at the peak of something enti edi no bere bia ebɛbɔ saa edi no bia no ewo ebere kro ayahia no na ɛho nsankyerɛne esi enti ebra Hagar ane ne banam sra so na trasem trase hoye sra da hotetre na esukom de no ba na abofra no da ne nsa so na wo bewuo na wonhu de wonye no ofra nyame din Elroy sabre no Nyankopɔn provide ensuo ma wo wonom ye na onom ye no ho na oto saa din no ho na nya saa din no free enti o edin amabɔ nyina no kɔ trasem no mu a ayebra poti bi na edin no pieye obi antena se anwene se momemfa din wei enkomo nyame BBC ye na sabre no nyame din no pieye enti saa din no ye nim for those particular instances enti bra abobo din no bia no ansankyerane ewo mu no epie enti obo Jehovah Rohi I said the Lord is my shepherd agiri for Nyankopɔn oni ye gwanhwefo ana na me oni ye gwanhwefo na se oni ye gwanhwefo a wose mi nwan na mi nwan wonim me se wakoba bia ya bodwa kese pa wo ho a ko bia ne twene ne na groba bia wo se wura firi ukuro mu hene a atwene a wogira wo badwam se wante ukuro mu wo mo twene no se de yakɔ a wuduru ho a oni so betata nti wo bayira enti se Nyankopɔn nim ni nwan ne se ni nwan so nim no a se yɛnti Nyankopɔn ne a ne se wakasa yɛnti but Nyankopɔn oni ye ngwanhwefo o kan o tia se kasa amen enti ni di ba kon so ene Alpha and Omega enti se ebe hyase se ebewie ni nyina eye Onyankopɔn na Yesu Kristo de ofre no din ba ko sonko ofre no Abba asache se Abba just a father. It shows intimacy na Nyankopɔn Yesu Kristo oni Nyankopɔn ewo enti din ahodo amabo a efa nyame ho nyina no eye din ahodo a Hebrew for no odi gina ho ma Nyankopɔn dwuma ahodo a odie nya din no nyina ni na menti megina ha melesti din ko na ensore nko the same thing make akosi se ma no aye som no onye nyame bi keke me metra akura se kakra enti na yesusu ano ya boye nsa akura se ye bawie aye ho akọ ba ne
enyom to ne enyom ne ade ne ani gye ho nti baabi a bɛte enyom ne twene bi a yɛkɔ hɔ na yɛkɔ baabi a wɔn kɔm na yɛbɔ ntwene no atim sɛ yɛabɔ ntwene no ama wɔn bɔ no wɔn ho nyinaa afɔ bon sansa na akɔm no ate asi ɔkɔmfoɔ no so nti adeɛ biara wɔ ne action and reaction nti akɔmfoɔ no nim sɛ ɔbɔ ntwene no bere a ntwene no kɔ so na yɛ gedegede no saa bere no na honhom no sane nti ɔkɔ a that's the business of the day na deɛ nti ma mekɔfa nyame a yɛnim no sɛe no ɛne sɛ agyirifoɔ some of us am say na Sabbath school ne pie mu asɔre we ye wo yetu mu na nya ya wo yetu mu nti ɛna yɛda so wɔ mu yɛn so yɛnyini yɛ no yɛhunu nneɛma no bi a nyame tumi yɛ a wayɛ no yɛabrabɔ mu me sɛ me de me lifestyle ɛyɛ adansedi a yɛbɛtumi aka ama ade akye na nya no nti na yɛwɔ ha na me pesa me ka kɔsi sɛ asɔre we na yɛwɔ mu no ɛyɛ nyame asɔre na ne saa nti no ɛwɔ nneɛma bi a nyame hwehwɛ firi yɛn hɔ na deɛ di kan mɛka no sɛ yɛhyia sɛ asafoma a agyirifo moma yɛnyɛ very careful yɛnyɛ ahwɛ yie sɛ yɛ asɔre dɛm ha sɛ yɛ fahe sɛ baabi bia a yɛbɛbɔ din sɛ akwanhwɛfoɔ ahyia no moma yɛnyɛ hwɛ yie edu baabi a yɛsɛ familiarity breeds contempt sɛ wote abosomfie na da bia yɛkyi nkurɔfoɔ da bia na yɛde nnwan no yɛade ba na yɛkum bia wowi bi nti no wahwe a na awura fie ho bɛhu na wokɔka ɔbosom no ntam na ɛsiane sɛ yɛawo yɛato mu na ɔsom no yɛateteɛ mu a na ɛmu a ne yɛtie nti edu baabi a ne yɛyɛ de akɔyɛ kuro yɛ kuo yɛmemenda asafo wei no ɛnyɛ kuro yɛ kuo ɛnyɛ fan club yɛsom wei no ɛnyɛ fan club enti sɛ owura yi a mebɔɔ no din na mebɔɔ ne din ahodoɔ no nyinaa tumi wɔ din no nyinaa mu no ɔno na yɛnim no yi na yɛne ne nam yi a megyiri sɛ yɛba ha yɛ hɔ ha deɛ sɛ obi akɔ American Embassy right nti yɛkɔ da a yɛka sɛ yɛmmra interview no ɛwɔ sɛ deɛ si fa yɛn ho kɔɔyɛ ɛne sɛ da no koraa bi a wohyehyɛ wo nneɛma nyinaa gu hɔ the previous night na wosɔre yɛa ne sɛ wosesa wo nneɛma ahyɛ na wokɔ na wokɔɔyɛ no mmerɛ a wɔ hɔ biara no wodi so pɛpɛpɛpɛpɛ sɛdeɛ teɛ na kyerɛ sɛ aboa bi koraa anwansena koraa ka wahwɛ a wonte ɛsiane sɛ you mean business na man yi a medescribe yi no sɛne tumi ne ade a wayɔ a yɛnim no ɛso kyɛn American Embassy ana meboa yɛtumi ba ha sɛ brɛ na kakra ni a menya akonya sɛ yɛbɛsiesie asɔ da ma ba bi no asɛm brɛ bi kɔ ahokyɛ bi mu na me ne maame di nkɔmɔ sɛ kwabena menim sɛ woyɛ saa o ne sɛ me maame wɔ mu gyidie paa na meka sɛ na menim sɛ sɛ yɛtumi ba asɔre a yɛtumi num nsuo ne yɛgya asi ahasɛ ni asɔre kɔ sɛ bia abɔfra bi didie na adeɛ no ho nwura no na yɛgya ato hɔ ne asɔre kɔ na wode yɛhwɛ o wokɔ American Embassy wokɔpɛ visa no ɛhɔ a yɛma wɔ visa a ɛtumi ɛsɛyeɛ ɛhɔ no wokɔ in a different mood with all compulsion bɔfo no koraa bi a meka ma dɛ mpɛ sɛ mekyɛne sɛ wokɔ hɔ no ɛwɔ adwene bi ne ahokeka a wode kɔɔ hɔ na Nyankopɔn no wokɔ no wɔhunu yi sɛ wokɔ na wobaa na sɛ ɔdɛm ɛna wonum suo na wogya too ɛhɔ na wo sɛ ɔyɛfunu yɛ ɔyɛ nti wobɔ mpaeɛ sɛ Nyame nsa ɔyadeɛ wobɔ adin no ɔsɛ yadeɛ no a ɛnyɛ adwuma ɛsiane sɛ Nyankopɔn wɔnim yɛ akoma mu na wɔnim yɛ adwene mu ne sɛ nti mpo ebi a meba na ɔyɛɛyɛ na ɔgya ato hɔ ɔde sane sɛ ɛhɔ yɛ American Embassy na wonim sɛ ɛhɔ yɛ nyɛ fie wɔ hɔ nti no ɔba no de to wɔ no ɔfae so what prevents you from living here enti akwanhwɛfoɔ ase nneɛma nkete ɛna Nyame hwehwɛ firi yɛn hɔ sɛ Nyame ɛyɛ ɔse sɛ mu wura ne me a me ma ne die wɔ hene sɛ Nyame
ɛne yɛ nyame a n'ani deɛ a yɛde ma no no ɛwɔ hene fa wontumi nka nkyerɛ me sɛ it's okay sɛ adeɛ no wabu w'ani agu soɔ but saa de korɔ no a no wokɔ baabi foforɔ a wonyɛ makyiri ma mmienu ɔkɔ UK nansɛn na ɔkɔ baabi a ɔkɔɛ no memenda akwanfoɔ Ghana akwanfoɔ ɛsom no mmɛn ho nti bi wɔ ha na ɔkɔ mmorɔfo no asɔre na ɔka kyɛn Ampong kyɛ sɛ wokɔ a they look very simple obiara kuta ne Bible ne ade oba ha wotiw phone so saa wo sɛ waba Jehovah Jireh anim na sɛ ɛyɛ Biden mpo na invite wo ɛmfa ne saa o Biden a ɔyɛ American president kɛkɛ ɛna invite wo ɛna ɔte w'anim na ɔne wo di nkɔmmɔ a enti w'ani bɛsi wo phone so will you do that na sɛ wonya no saa wo si Nyankopɔn ɔyɛ onyame na ɔyɛ onyame a ɔyɛ onyame sɛn enti ɔhaw ba wobɔ mpayɛ no a biribia ɛnsi ɛnyɛ tumi Nyankopɔn tumi no na aguo na mmom yɛde yɛano kɛkɛ ɛna yɛde di ne ni wɔ sɛ ɔman no wɔde wɔn ano fafa ɛna di me ni na sɛ mo nyame ne mi a ɛne yɛ mani manyam wɔ Nyankopɔn ma yɛnte aseɛ daa enti maka sɛ baabi a bɛkɔ biara sɛ yɛ asɔɔ dɛm sɛ yɛ baabi a yɛnhwɛ sɛ Nyankopɔn ne yɛne ne kɔhyia hɔ deɛ a ɛkɔ sɛ ɛda adi wɔ sɛ da adi wɔ yɛnhyia mu yɛnhwɛ o sɛ bi a me ne me yere ahyia na sɛ bi a nnwummerɛ bi sɛ bi a yɛdwodwo yɛ ho a menyɛ sɛ bi a wosora bɛnwa bi a nya ne yɛbɛtoɔ but yɛmmienu ahyia hɔ no deɛ a ɛyɛ secular deɛ na yɛyɛ no deɛ ebi a yɛbɛtumi ato asetena mu nnwom bi anaasɛ nnwom bi ebi a medɔfo pa nnwom na bɛyi because me dɔnam ne na hyia wo yɛbɛtumi ato saa nnwom no ɛnyɛ nyame ho nnwom na yɛtoɔ but it's appropriate for the occasion me the way ya me premise said the bayan me pesa wodi wadwene di akire na asem na me kan wote ase yie pa don't rationalize anything enti me na me di asafo na nimu a se ye hia sa asafo a se yanyum na yɛbɔ a se de tie bia no ɛyɛ se yanyum a ɛbɛ edify nyame esan se sɛ enyum bi wɔ na sɛ yɛmpɛ sɛ yɛma nketewa bɛtie sini bi movie bi wɔ hɔ a yɛmpɛ sɛ yɛma nketewa bi bɛhwɛ it means sɛ stage bi a ɛbɛduru biara no ɛwɔ ade a yɛ appropriate for sɛ movies ne bi wɔ na ɛtrɔ parental guide yɛsɛ nom trɔ kyerɛ sɛ ɛnyɛ movie biara na obiara tumi hwɛ anamboa na ahwɛ yɛ yɛse akwanfoɔ ne yɛakɔhyia ɛfiri ntɔtɔfewafoɔ so ɛkɔsi ɔpani gambra nom so na enyum a yɛbɔ no it cuts across everywhere na ɛyɛ ahuhunyum nya sɛ wiase nyum kɛkɛ but ahuhunyum wiase nyum ne ahuhunyum so nso yɛ wɔ mu ne sɛ ebia de kan jawa mano nyawo ya saudi ya mansoa ma wo were ho ne yempaibo ɛnyɛ gospel but ɛyɛ setena mu nyum enti wotimi de tu abrante abifo na bɛha na bia ɛnkɔden ɛna ho kyerɛ sɛ mehu nsɛm no ka asɛm no a yɛka no ɛyɛ ahuhusɛm ɛna akwanhwɛfoɔ hyia ɛna saa nnwom no na yɛrebɔ na bɛhɛ na yɛde nsa na saa bere a yɛrekɔ hɔ no enti yɛda so yɛ akwanhwɛfoɔ na sɛ yɛagye vacation enti agyedifoɔ meka kɔsi sɛ ɛbere biara Israelfoɔ te wɔn ho firi Nyankopɔn ho no yɛnim deɛ baa wɔn so ɛkyerɛ sɛ Nyame a ne nam no is always consistent and persistent enti yɛntimi mfa no ɛnni agorɔ berɛ bi na ɛduru baabi a yɛafa no serious enti sɛ me no mena medi asɔre adim na sɛ yɛde asɔre adim ahyɛ me nsa a ɛyɛ masodie sɛ adeɛ na mekeka abɔ mu no ɛbɛboa ɛbɛhyɛ Nyame animonyam na ɛbɛpagya Nyame na sɛ kɔba sɛ ha deɛ yɛnya nko a ne yɛahyia nti yɛnya no sɛdeɛ ɛyɛ a ɛneɛ na saa din ahodoɔ yi a mabɔ a fa ɔtwɛdi ampɔn nyankorɔmpɔn a yɛsom ho no na sɛ yɛnim no a ɛneɛ na yɛnim no yie ɛnim no a na yɛnim no yie enti da bia asa na meka kyerɛ asɔpani baako wɔ ɛhɔ sɛ yɛsom no a wɔ Ghana no ɛm sɛ yɛbɛduru ha ne yɛasesa no
na nyame me da sɔre no na asesa wo na ɛyɛn akwanhwɛfoɔ no na adeɛ baako a me asetena mu mahunu no sɛ sɛ wohwehwɛ nipakuo a wɔyɛ bad students a ɛyɛ yɛn abibifoɔ yɛsan nti ne sɛ yɛameka ha yɛbɛn wohu indiafoɔ a wohu anaa ho wɔn ahu mpakyɛ mibisa mo question o na nyɛ wɔn anim ne wɔn ayimfo but ɛwɔ sɛ deɛ wɔn edura wɔn na meboa nti wohunu india ne wohunu ada ayi na wohunu but wohunu bibini a ya wohunu baabi a ofiri pɔte o bɛka sɛ aha sɛ yɛ america na america no yɛ mamfra na yɛaba nti yɛwɔ ghana a ɛwɔ sɛ deɛ yɛyɛ som no fa yɛbɛduru hɔ nso so a na yɛadane no na nyame no a yɛnim no wɔ ghana no yɛbɛduru ha yi no yɛbɛfa nyame foforɔ bi anaasɛ saa nyame no ara ne yɛne nam nti yɛsom no because menim sɛ yɛwɔ ghana no sɛ wanwurɔbu kora wɔamma kwate sɛ yɛma nwurɔbu o aha sɛ tumi atom bo ase a na tete divine service no baa na makɔfa me europe na wabɛtena ase kyerɛ sɛ na ebi obi kora gye sɛ yɛkɔpepa akorɔfoɔ kyɛw ɛne adwuma a ɛwɔ sɛ ɔdie no ɔbaa bɛdi na mpo sɛ ɔbaa bɛdie no a ɔno mmɛdie no wɔda biara woyɛ no nso so no ɔte akyerɛ hɔ a ɔwɔ sɛ wɔn ɔka ho ɛna wagye asɔ na tan n'ani ase kyerɛ sɛ akɔhwɛfoɔ wɔn yɛnyɛ careful na meka kɔsi sɛ yɛwɔ te sɛ aboa bi yɛfrɛ no adaadantoma chameleon sɛ abosoma kotrɛ nti sɛ wode ne to adeɛ yi ho a ɔbɛyɛ tuntum sɛ wode no bɛto carpet nso so a ɔbɛyɛ kɔkɔɔ nti ɔcamouflage na meka sɛ yɛsusua no sɛ yɛ maamenom sɛ yɛn community a yɛte mu no ɔmo de adeɛ bi hyɛ yɛn mu ma yɛsua adeɛ bi nti adeɛ bi wɔ kɔ a yɛ mmɔdin o nti wɔhwɛ yɛ abɛka sɛ yɛnyɛ o te sɛ woka koraa no a ɛyɛ akyiwa deɛ sɛ wode wa no bɛbɔ so nso na wobɛkɔ behind process na yɛ adeɛ ɛkɔ so paa o nti yɛsua sɛ ɛneɛ ɛm sɛ da berɛ wowɔ efie anaasɛ wowɔ ɔdan mu a wɔ nneɛma bi a wɔsɛ woyɛ but sɛ yɛhyia ha sɛ akwanrefoɔ nso so a na wapepɔ ano na waka ano kama na wahyɛ w'anim hyerɛn na sɛ na wabɛtena sɛ kyɛ sɛ biribiara yɛ fine nti saa nneɛma no yɛde anyini ama yɛwɔ double ways of living nti yɛn kokoa mu abrabɔ nko ɛna yɛba nyame fie nso so a ɛno nso nko nti yɛbɛtuma nenam mu saa obi nhunu ɛna wɔyi yɛn ntɛn san sɛ da biara mebaa bia madresse kama meto nnwumi na sɛdeɛ da biara mebɔ me tiri nko no that's how I do it nti ampɔ deɛ honhom wɔ no mu paa o but ebia na yɛasɔre dɛm nko a mebaa meyɛ saa o ebia sɛ mete si abɔnten a hwɛtɛhwɛtɛ sam na sɛ mesɛ mate asim na sɛ mede me ho agye mu asɔre pani no a ɔkɔyɛ fɛnsɛ announcement no na ka kyerɛ mmeranteɛ no sɛ mmeranteɛ no adwamansɛm ne ade no wɔn nyae na ɛyɛ ade a ɛkɔ so na wɔka na wɔka sɛ na asɔre mpanimfoɔ no yɛn nso so yɛatena ase yɛafa yɛn ho adwene sɛ mo anya yɛn nso yɛde yɛn ho bagyim na yɛahwɛ de yɛtua mu nti yɛwɔ yɛfie a yɛwɔ nneɛma a yɛyɔ ana yɛbɛtena sɛ ɔdɛm nso so a yɛwɔ nneɛma a yɛyɔ na yɛyɛ ama yɛn mma no ɔmo hwɛ yɛn a ɔmo nhunu yɛn yie nti te sɛ nyamesom no akwakwa te sɛ ebi ayɛ adeyɔ bi akwakwa yɛ adeyɔ bi but edin ahodoɔ a mebɔ yɛn nyinaa no na yɛ berɛ a ahokyerɛ anaasɛ biribi asie na edin bi a yɛbɔ yɛ ɛfa a edin ahodoɔ a maka bia no biribi si akyire lasa na me wife bisa sɛ nti nyankopɔn ɛda so kasa kyerɛ adiifoɔ sɛdeɛ na ɔyɛ nteteberɛ no ana wɔ tradition bi am sɛ Friday anwummerɛ biara no yɛde Yesu movie bi si wɔ ne ahwɛ nti ahwɛ movies no bebree
most of them are and Bible no nyina e copy bi so ha wo hwa na won say akosi baabi na nso so boa ama ohunu nyame asem no yie pa na de ba ko a me hu ye ne se sa yes movie na ahodo na ehwe ni nyina no be hwe no bia wo mu nyina no o matade na so wo mu robo hye wo no da bia no na hye wo mu a they were very decent, very humble way of dressing. Da bia o matade no eno na hye wo ma hu se obi aba na bia se da mabom suit na wa dressing na bia na stay na da bia no won ho keka no eye modest. Enti na me hwe na say enti na aka se obi watade ye mienu a fa ba akoma de woni bie no ano no yen sabre no atwam ana se eda so wo ho the senti ni se so hwemu a asomdua ye nie ni da bia ahocha ye wo mu na ya prese benya bibi no aya saa ne ma ye o se bia na me wo siutu a kira mpesa me to another star a kira mpesa me to we ye te se enkofo business e kwan amofa so a omo so e de hwe on yere ne omma ti da bia they are coming out with something new na ya kwanhwefo yi no ane bia yesua afa kyerɛsɛm nyina ho enti yenso ye tudi a kyerɛ saa ana se de nyame dia mayen no ye ma no sombo mayen ese ntini se me ka akosi se oni mba ya adwen se wo ntaade bi wo ha e bia for a whole year kran fan share da wo so wo ye honest with yourself wo ntoma bi wo ha for a whole year on fan share nti there's been 365 or 366 days a on fa taade no nhye ye e che se wo hia because taade no e betimi ada ho ma afia atwam na se wo hwehwe kira kwan a ye wo abrantie bi wo ha ebia de na wo sha ba sori kra no wanya enu nti na wa nkwa sori ababa obi wo ho de wo fura akwa sori no wanya enu nti na wa nkwa sori na wo bese 10 or 15 or 20 pieces egu ho for a whole year no wa mfa nhye wo say okoka nyame asam tiran say onye omienko heaven taade enso ne mpaboa ne japade wo gitum say anya de a wo de bekọ baabi na say yeho na okase se watade ye mienu afa ba ko ema de woni bie no ankasa ye miensa ana anan enum ana nsia o se ye mienu a it means that da bia e betimi ahye one at a time enti nyankopon na ni enchiri obi a wanya ne ho ana obi a wo sika but asikafo a wo bible mu ana nyankopon kan wasem ana twasem kan wasem ana oda nyankopon akoma so nyina no ye wo no a wo tre wonsam ohunu oni bie mobo o ne afoforo kye won adwapade no ano na nyankopon eka ho asem enti asem no a efa sa sharing and giving no ho no ene se nyankopon ye ne nam no a ye hwe animu se oba be fa yen akọ owo asodi a wode ama yen efa yen possessions ene yen adwapade ho na ewo bibi a ohwehwe se ye beyo na ye no sa ana beso nani na domti amen enti ya to aso no enche me de masem no besi na me hwehwe se de metifa twa awrade ho mfonini eyiye na se obi nnimu a ebia obehunu na me Dimitri pempem ya na de meka di kan ne se ye nyamesom a ye nyankopon adi na chi no eye lifestyle ade enye enhyiamu anase ekuo adeyo but eye personal relationship a ye ne owura no ebenya se de dufochie da ensuomu a enna ne da nchem no se wo de dufochie to ensuomu a udwa no ho 100 years out yase a obekọ no na da so da ensuonum se dufochie na enya fansai enya teoni ade enna ne da nchem ennam ensuonum ne saanso na tie se da bia ye sori dware baha sa akonhwefo no enya no na maye nyamsomfo se da bia ye bedware ya baha
ɛnyɛ no ɛna ma yɛ nyamsomfoɔ na yɛnyamsom no hyɛseɛ ɛberɛ a yɛbɛhyɛ aseɛ sɛ yɛne Nyankopɔn ɛnya nkitahodie sɛ ankorɛ enti nyamsom ɛyɛ personal choice ɛnyɛ wholesale enti last time na meka committee no mantimi ankɔ bi amene asɔpani ka sɛ ɛda mantimi ankɔ bi o na yɛhyɛ committee no ase ya no na matini me de ato zoom no so na mehwɛ wɔn nso so a na mehu nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ wɔn foro kaa ɛne ayi kɔɔɛ na mehu bebree na mehu no bi ba na mehu bebree na obi sɛ wo de wankɔ bi na me amakɔ bi no yes wokɔ obi no wɔ na adeɛ a wobɛnya ho nhyira a wobɛnya but sɛ wokɔ obi na yɛsɛ yɛyɛ alone with God na watwe wo ntoma akata ho na wohwɛ ankorɔ mo no ɛnyɛ no ɛna ma committee no ɛyɛ committee sɛ wokɔ obi na yɛsɛ yɛba abɛhyia baba mpayɛ na wote afikyerɛ hɔ na wode fon ataa so edi nkɔmɔ no ɛnyɛ no ɛna ma committee ɛyɛ committee yɛma committee yɛ committee ni sɛ wosae brɛ kɔɔyɛ wogye holidays kɔɔyɛ na yɛhyia sɛ asafo no nso baabie na yɛbɔ mpayɛ no nso wobɔ obie ɛba saa deɛ a na committee no na ayɛ committee ɔsɛ mo ma mpayɛ nyɛ mpayɛ na yɛnyi mfira koma mu te sɛ mbɛgyina ha na mekasa gyegyegyegye na mebibɔ mu no sɛ mfira koma mu a ɛyɛ kwa enti Nyankopɔn yɛntimi ntrɛke no wɔno wɔ ne wi akoma mu enti yɛ adeɛ no wotimi kɔ bi na mmom ahoɔmmerɛ yɛ bi nti ɛna wɔka akyire kakra that's good but da bia baabi a bɛhyia biara no wowɔ hɔ nso adeɛ biara ne hɔ a ɛyɛ a wode wakoma di akyire ɛnyɛ no sɛdeɛ mede ka aka no sɛ dankyɛm da nsuo mu 100 years dufakyeɛ da nsuo mu 100 years a ɔntɛn ne dankyɛm ma no nyɛ yie enti sɛ memetena asafo yi mu firi mmɔfra ase ɛtena mu a na sɛ manhwehwɛ sɛ ɛbɛ bi bɛba na mepɛ sɛ mene Nyankopɔn nya nkitahodi a mentimi nya kristoni ma no nyɛ yie amema yɛnte aseɛ daa enti Yesu a yɛsom no a yɛdi n'akyi no ɔse ɔba asase so no na ɔfrɛ no teacher nanso so na ɔni certificate anaa degree wɔ baabiara na ɔfrɛ no owura nanso so na ɔni asomfo mene mmienu bɛdi ho adanseɛ sɛ ɛberɛ a wɔhyiaeɛ a na wɔne n'asuafoɔ no bɛdidi no na wɔn asusu wɔn mu sɛ na hɔ ana nkɔkoto no nkɔhoro obi n'ase ne ade no agyenkwa no ɛna ɔfa nsuo no ɔde ade atwa n'asene ɛna ɔhohoro n'asuafoɔ no n'ase so they called him master yet he had no servants ɔse ɔfrɛ no otumfoɔ nso wɔne ɔman biara ani akonda ɔfrɛ no owura nanso so wani ɔman biara so da na wɔbɔ n'asɛnnuam eku no nso saa bere yi a yɛkasa yi no wasɔre ɔte ase hallelujah na wantwerɛ nwoma biara nto hɔ wofa bible yi na sɛ wobie firi Genesis kɔsi Revelation a wohu the gospel according to Jesus wom Yesu antwerɛ biribiara nto hɔ nso ne ho asɛm ahyɛ wiase nyinaa ma Awurade ɔne ɔman biara ankɔko nso so wɔde wiase nyinaa so na wɔbaayɛ no wɔamfa material things anaasɛ wiase ahonya na ɛbaayɛ nso yɛfrɛ no our most gracious and our utmost treasure enti Nyankopɔn baayɛ no ana Yesu Kristo baayɛ no ɔbaa in a selfless mode nso so ne ho nsɛm ne ne tumi na nwanwadeɛ na dɔyɛ ne mmɔborɔhunu ahyɛ wiase nyinaa ma ne santi ɛna atumidiefoɔ nyinaa bebree abakɔ nso Yesu Kristo nkoa din ne edin a sɛ nipa nam so a ɔtumi nya nkwa na saa din a mekan no wakyerɛ yɛ kwan bi a yɛfa so a yɛde bɛho no yie ɛnyɛ routines
Tia Begina Becca, Cosia and Cassi, and I draw that Yenona, and I use a phone no Namhana, one for Naka, some. And you know, oh, you bet me a Disiana Bobo Moa, Cosi Bessie, but still not many term annual. You bet me a car, still your quatrain fear. Yes, you will be a sea Nipan Sahi, many of us here, the West Nipan Sahi. A bus of power, just say, what he young, I drew cry before animal. So now you are coming for. I say, I know a bomb pioneer, a means a crone, a new conconsa. As someone, I know the bunko to the strain and copon guardian. Young fans so pioneer. Do near Nipan Sahi, I was so panua to say, me who said I miss if I'm canon. I have a hope. And copon whom about now, already or say, why a crado say, ye mirror ye seem tall and near me one who deno. Or no, why a crado say, but my and one who ding. Auntie Metro Numbi, now you know a home, it didn't actually make sense to me until this assembly and I became. Auntie, if I say I told you no tiawa, now, Madame closing remarks no ever. Auntie Joshua, I Yankopon, and then the dean, and then to me, and then said you what here until you are come a dear chira if you ever come. For me, I need no other every day. Mecha company, I'm dancing for Florida. Mejitum so we Papa, we own Yamio, now we own Our God is good, His mercies and grace endure forever. Papa, you to me, training a family. I need no other. I said, me train me, send me so I am a pinamo. And I for more, mommy, won't miss okay. I will buy a tears. Abraham, Yami, I said, and pay. I need no pink sheet. I need no feather and better. I need no. The Lord is good and He's so. I need no. Every day. Masaya Tom, Midian, Opata to go for Masashi. Oh, sorry, Richard. Nana de me soon sempidina, Debusua Kumamu, Nano Pemukau. I say, Nami General, the Subel, Medria Junior, Mantesio. He blow my mind. Subal do Pio, Miruna, de Moa. The person committee, but you want them all. Bombarding so he blow my mind. Just say this is my broma training so on Yami Bank Rain. This is my broma training so on Yami Bank Rain. This is my broma training so on Yami Bank Rain. Odi for friend kuana senye bonimpa aya otiete wanimtina wamfa udieso fisa o sikasini wono sikanti ni pafani nenu namu nademi jini wa mantesi ni se Trace makamba matiasi befese radinya kupombo suni asasi Aponi mo de do nyina no de fom dote nwini mi odaseni
Ode japadi nyina shemi sase anka mirya tsunami ni diho ajifwe papa na domia asumeti no amiye bonino meni osefo no ya domutiano a manani monya no bomi anka wawane semi naso mo se apati nyankopono sumani double group Yesu Kristo so me unyimia body kwa Sadebea Sami ko chinchi boni sumimu Kwa wontre chada wa mi don today mwa Isai bani chaya bejimia Asana miwenya oda Anye mwa munyidie mubasum nufa Kese ni subai buru machini su Onyami benkureni Isubai buru majinsu Onyami benkureni Isubai buru majinsu Onyami benkureni Nami sitie benkura Nami di betutu Onyamiwa Nikusu wa mitwintwini wono Esansa manti asi intino Miba puro mi yenshishe mubi Nanwana mi dejuma mi tuya Entiti mi I went to the king and asked him Who is Jesus? He says he's the king of kings. To the electricians Jesus is the light of the world. The plumber said he's the spring of life. And to the doctor, Jesus is the greatest physician. The hunter said, Jesus is the lion of the tribe of Judah. And to the psychologist, he's the source of wisdom. The builder said, Jesus is the house built on the rock. You know what the baker said? He's the bread of life. Jesus is the bread of life. I hear you, I run, yeah, singing. Oh, yeah, Kosuti. Oh, do you for Cassia Panoni? Answer Nina forever. Opotentim Yesu Christo. Oh, yeah, Kobodo. Yesu, yeah, Kobodo. Nasaya mi kwena nindingwa horoitia. And yeah, me here dancing for Robia. Me here dancing for Robia. I need no other evidence. I didn't know sit down for it. I knew they were changing me bien. I need no other Jehovah. Yami bien you are on it so. Dancing for Robia. I say yeah to. But I can't go away. When you were changing me bien you are. I say she yami. I say yeah to. For me I need no other. Sorry Richard. For me I need no other. Sorry Richard. Oh Perry running you a team of me anywhere. I need no evidence. Hey, Papa, we own Yamio, so I need everything. Yeah, I need everything. Just send me a dancing for me. Dancing for me. Give me a dancing for me. Dancing for me. So I need.
Amen. Enti agirifo nyame asɛm ne sɛ ɔhwehwɛ sɛ yɛne no bɛnya ankorɛ nkitahodie. Ɔhwehwɛ sɛ yɛne no bɛnya ayɔnkofa. Na ba ne saa deɛ wonni ho ahoɔden no ɔbɛboa wo ama wɔtumi anya ho ahoɔden. Wahyɛ yɛn bɔ sɛ ne mmerɛ yɛ mu na yɛnya yɛn ahoɔden, na ne mmaa ntampea mu na yɛnya yɛn ayaresa, na n'asɛnnua mu na yɛnya yɛn nkwagyeɛ. Enti ɔpɛ sɛ wɔne yɛnya ankorɛ nkitahodie. Ɛno nti na wafrɛ yɛn. Ɔmpɛ sɛ yɛbɛtetɛ ebinom akyi na sɛdeɛ yɛwɔ classroom no ntam na multiplication na nya adeɛ nto ka ho na odi akyire na 2 1 2 na sɛ yɛde ho asie nkurɔfoɔ akyi. But yɛfrɛ wo sɛ wo nko aka na afei ayɛ asɛm. Na mepɛ sɛ ɔne yɛnya one-on-one contact sɛdeɛ ɛbɛyɛ na yɛsi ntɔɔ ne yɛmmerɛ no ɔbɛboa yɛn ama yɛdi so nkonim. Ɔno a Nyankopɔn no ɔmfa n'adom no ɛnnom yɛn na ɔnka yɛn ho, na yɛhwehwɛ no yi no ɔma yɛn hu no, na yɛsi ntɔɔ ne yɛmmerɛ yɛ mu no ɔnhyɛ yɛn den, na ɛdɔn ne bɛn no awie na sɛ ɔteam sɛ deɛ ɔtenentene, deɛ ɔyɛ fi na deɛ wɔntenentene a ɛsiane sɛ yɛtie n'asɛm na yɛyɔɔyɛ na yɛhwɛ n'anim nti no ɔbɛfa yɛn na ɔbɛka kyerɛ sɛ nkoa pa ne mfena pa nokwafoɔ no ɔbɛfa yɛn akɔ n'ahenni no mu. Wei yɛ wo mpaebɔ na wei nso so yɛ akoma so adeɛ a sɔre gyina hɔ na yɛmmɔ mpaeɛ. Nhyira ne wɔ Awurade, wiase nyinaa hene. Wo na womadua so aba bɛtwerɛ bɔ asedanka wo din daa. Ahohia mu wankɔbea a yɛanya wo nhunuyɛ. Wasɛm na wode ama yɛn na wonim sɛ yɛnni ho ahoɔden. Ɛsiane nti ne sɛ da biara no yɛtie nanso so yɛfiri a na ɔsɛefoɔ no ayi afiri yɛ adwene mu. Papa, yɛhwehwɛ wo nti ma yɛnhunu wo. Ɛsɛ sɛ fa w'adom no ɛdom yɛn ma wo mmɔborɔhu no ɛne yɛn ntena, na ma ɛnnɛ da yi ɛnyɛ da pa ma yɛn. Ka yɛn ho na hyira yɛn sɛdeɛ wadɔ yɛn ne wo bɔhyɛ teɛ. Ebisa wei ne adom pii wɔ yɛn Agyenkwa Yesu Kristo din mu nti no, ebisadeɛ ni ɛnyɛ nhyira ma yɛn nnɛ ne daa nyinaa. Amen. Oh, so
hyira so. Yɛda wo ase yɛn Nyankopɔn. Ɛnɛ homeda wo nsɛm aba yɛn nkyɛn. Yɛsɛ sɛ ma yɛn ahoɔden a ɛbɛtumi de wo nsɛm ayɛ adwuma. Na boa yɛn na yɛnhyehye yɛn ho sɛ yɛnim wo Awurade wo din. Ma yɛmmobɔ wo din basabasa. Na yɛbie yɛn ano a Awurade wɔhu Yesu Kristo wɔ yɛn mu. Yɛda wo ase yɛsɛ sɛ hyira na awɔtwe mu nyinaa yɛde yɛn ho hyɛ wo nsa. Wɔn kronkron kwankyerɛfoɔ hyɛ yɛn anammɔn so na yɛn nan nsi baabi a ɛnkorɔn. Wo mmɔborɔ hu ne nti ɛne yɛn nkɔ wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.